Sumina so that's all right. Yes, you pay. You got to see it. Because as a member, it's sensitive for more than yes, on you. I am going to check you. Don't you be going to do no work, man? Myself. How? Yes, sir. That's all right. On a competition here. Wobi area. A cop doctor. I'm an APC. Do I know what you know? I sound confused. And up for area. Get the control. I'm a come across. Doctor just said, "You're going to and you're repenting. You couldn't chamber Sammy. I don't want anyone. Not that I'm persuaded. I'm here. Would you would you want us, my mind? Oh, my me, where oh, my brother, we want us, my mind. I am watching you. Don't you become not an idiot or workman? And Aqua, Empress Man. Yeah, my nobody friendly. Yes, sir. Baby, she ever gonna be Aqua. Obini no answer me can't tell what Benquam. Susa, Sumontini, she. And so he not say Bufa baby, I'm a woman and so fly. Obini no answer me can't tell what Benquam. Susa, Sumontini, she. And so he not say Bufa baby, I'm a woman and so fly.
Obini no answer the Ketewa Benguam. Susa, yes, one thing this year. Yes, you're in a Sebu for baby. I'm up with the shop now. I see Susa way. And we are if we go shamo. I was sent to Sobre. Nasa Sota. But what fine time on your friend and Susa. Say big and fainty among foreigners, you and I'm up for you to say, and I'm baby no, a couple should be as you are chin, a couple should want timo, a couple should want things, one thing she can't Susa, yes, you want this year. Yes, you're not say Bufa baby, I'm up for the show. Baby, she had a company, baby, aqua. Obini no answer the Ketewa Benguam. Susa, yes, one thing this year. Yes, you're not say Bufa baby, I'm up for the show. Fire! Yes, sir. It's a yam out to buy. I saw go play baby. Baby, am I know you? Oh, yeah, for you. Or you go be poor. Now, some will say, I have been punished. Why gave you crown or him? For say, or some for Obia, and say, if you say, we are sick, or you're never be this year, but that never be a coa. Suicide, Subonti this year. Yes, so you not say, Bufa, baby, I'm moving so. Yes, yes, all right.
won't just hear. I'll bet you all. I'm fanboy, me no. So we hear me. Oh yeah, me producer. Was I a manager? About you know, one of mom's coming here. We hear me. One manager. Yes. I been and son of the other mouth. Not 20 I push you for there. So we need now no more, sir. Sir, for two. So yeah, so I'm going to be risky. Bubra no so mesra mo. Mono na mono no mon ka me na munya bi. Mesra mo. So, yabasra na yenti ayade ni ense so. Yabasra yenti ayade ni ense so. Yes sir. Yeti ayade no. Ado so hia yem pa. Kwame Rasta wate nya point. So, aye Mame ya insawom ekura nsem 50 Ghana cedis yam papa je na odi asesaw eye wagua enu twam no eye kofi mame anti esi no besu achiansa ekura nsem 70 Ghana cedis yam papa je na fa asesaw eye onkonwa eye Mr John digital production medium service ekura nsem eye 300 Ghana cedis osi yam papa je sa yam papa yi abre nyina o hwe Jericho TV a obo se aye na advert etwagusa
Nti bomodin say open nneɛma bi atete saa. Wo hwɛ Jericho TV a. Obehu na kwan na wakɔ hɔ so ɛna wo sa ka nneɛma no bi. Ɛyɛ me a me gyina ha yi edin no ɛyɛ baako pɛ yɛfrɛ me kwa asi. Me mmran ɛde bo asi ako. Wo hwɛ ma chi kwan a. Edin no ɛyɛ bo asi ako. Wo hwɛ ma chi kwan a. Me wo suhum no besu atiansa. Nanso baabi a wobɛhu me paa ɛyɛ Jericho. Me so me yɛ Jericho ba. Edin no ɛyɛ bo asi ako. Sɛ ɛyɛ anigye sɛ yɛ awerɛhode baabi a wode me bɛto biara no twedi ampɔnti mesom na mayɛ no bɔkɔɔ anaasɛ fɛfɛɛfɛ ɛde ama wo ɛyɛ number wobɛhu me ɛwɔ so ɛyɛ 054456 2718 054456 2718 number ofrɛ boesi ako a wobɛnya no wɔ so ɛni anaasɛ wobɛn ɛyɛ Jericho asafo ba biara titiro ne papa na akɔ Isaac ɛne mame Empress baby am obiara no obema maso ate onuabere ma Daniel na dawroma ena mam ko hu papa no mo enan so enti me na mase edin no e ba ko pe boisi akon sabre yem papa a odi Empress anim ye besere se no besu nkoso hene eye mrante hene ena onuabere ma ana fra na ku wosi abere nyina se obonwom akai won sweet mother me de ba betuma ma osisi a kai won yo me da se owetu ya to aso yate na mbom enua nyina omodoso naso enu nyina panyini efa ne sen yanya mforowa wonya adukuro enti nwanya so won da mobra odum enu yanya mforowa enti ebi di kan asa na be yeden eba medase wote ba mesumbu be medase menya wo mpacho eno kwai wudi machi bohweme akume aha medase anima ye bonyina e Facebook yes YouTube so da ho Jericho you are Mr. Ban from Mountain Bossy. Nananum manima ngahade no siamba na nka mo sori papa na akwa waya bebre na ban fo no ke asramo kam ma do firi mi bi ka ho san kayo oh papa say ebinum waya sofo enti firi bi se adokodoko de enam paso ayo de eba obi antwen wa wonnim na baje wo de so would you be a command about young penny because Panaman Yamano? Yeah, that's it. Sana and Anam Sini was it and penny to Apuma a year in Firinide one Casimon command to 2 hours. Now they are one sir, guy 6 2 hours from the port. I say there be 6 to go 2 hours. Papa now was it the back of the seat. I don't know for 50 Ghana cedis. Yo, that's it.
siaka ye ni ne nua ko to le mo go se mo mo le mo le ko to le mo go se mo da mo le mo o ye ti me ya mo ni se na ko ko ye o ko pesika e dia pa wo duro Mesu o ye ti baba ko pesika sika
ọmọ yìí ase ọ̀nà kéèkì lantẹ wọn sọ wà ebi tẹbi lantẹ ọyọ ọba n'akọ yẹwura di ọmọ mpẹyin fọ wà ha lọbi apẹnẹ ọjọ ewusu mẹta. Perfect dance way. Why are there? What banana kuye? Aprada. What's why are there? Father King, Father King, Father King. Who come and grab me? And I'm show me. Why you coming? Why are there? Are you to phone you now? I'm for the animal. What banana? I was one year. I'm slow. I saw it again. On the same by me, go and the enemy. I want to be myself. I saw it again. But the little Brian, and I'm a 10 million, 10 million. Papa, Ram say, Papa, Ram say, Papa, I'm a woman. And I'm on no yadi. I'm on the day one or thing no more. What's up, boy? Oh, God, yeah, God is in trouble. I bet you be a sign. About the word, I'm going to enjoy it. I'll be my son. But the other son, I'm a dear me and the bread. I want to money, baby, son, I'm a money, baby. I don't want to go, son, I'm a money, baby. I don't want to money, and I can maybe, dear mamma. I said, I'm going to go in somewhere. I'm not become a man, maybe I'm a man. I don't share my That's right.
Adia bene, we are see. And come in, I know. Put the body of good trouble, say, that come with someone over there. Yes, I'm in my hand. I'm betting this young one. And this was my time. Maybe didn't know what I was saying. I don't know I see. Rosia down qua, we wouldn't be caught down by. Me don't put down qua, Mama, we have him. Mama, we have him. Rosia. This is Papa. Asama do the money for me number. They can sama do a money for. They go be money. Oh money be a teacher. I said they are one. They come in. Maybe I'm a petalapia. I do a bendy. Kuma wuni ba. Did you tell me if you are yes, I am by and my brother, I am from now. I tell you, near Abramansa, I could see the eye. I beg your mind for me. I will see a mission. I don't want to be there. You will be tears yet. Told me I'm a baby. Penny, Adia Penny, you could give me woman, Adia Penny, I see. Hey, Father one, yes, sir. Father, Onyami, Oshamo, Segua. Kofi Manie, Sadia Mabuna Mani, Kofi Mabuna Mani, I don't I'm a minimum. So to my sizes. You saw the one about you. The year be committee money. The person I don't be I see. I said, I said, you. I don't bet him a baby. I don't bet him a baby. I don't bet him a baby. We are seeing. Baby, minha bienha. Me comi minha bienha. Ya me una pedimo. Asu me radio chisika. Jobi ama me dia biazazizo. Empress. Baby awobi a me pacho ye hian. Wudi wo wura mi ya nsuo. Wudi wo dada mi ya nsuo. If you saw what you on your bank, if you saw the man on your bank, I don't see the more wounding paddle. You see the more wounding paddle. Oh, in Corabato. Oh, in Corabata. Nobody said on Corabata be so. So, nobody said on Corabata be so. Be so, nobody said on Corabata be so.
Biso wona biso kwabata biso. Biso. Essa aí não sabe. Pode na buchinha. Mato. Robert Bedun, Ekran 50 Ghana cedis. Yamba Jie na mpanyine pejawa odi asesa eye wagwa. Enu twam no yesre nia eipaso nyene ene mpanyine ne abusua eseni nananom eseni. Abono nsia pepepa mpanyine atuapon na wagya ma eye Empress Band. Enu achi no abusua ne titiriw muntie me na muntie na asopam. Se twedi ampanga ma na de pebechi ye nyina abusua no eye no nkuru pepe no wotwe pepe abusua no wotwe pepe mpanyine hiamu ewo eye ahemfi ha ye besre se mu bedi mmere no so ede ama mpanyine no eye tutu abusua ene eye aburi abusua no mpanyine hiamu ewo eye ahemfi wo
ɛyɛ ɔkyena no pass twɛdeɛ mpɔnga mmade a na wɔtwe pɛpɛɛpɛ na mo nyinaa mo ahyia mu wɔ hwɛ sɛ wonyi wo ho mfim mɛsrɛ mo mpani ago mɛsrɛ mo ntie nkaebɔi na mo nhyɛ no nso ma me mesrɛ mo ara nea ɛyɛ ayipa so hene ɛne abusua ɛne nananom sɛni abusua no aduane ade si busua no a ne fa bi fi akuapem tutu ɛne akuapem aburi no ɔkyena sɛ twɛdeɛ mpɔngamma no ade pɛ bɛkyia na wɔtwe pɛpɛɛpɛ nananom ahia mo wɔ ahemfi hɔ hwɛ sɛ wonyi wo ho mfim ɛsiane sɛ woyɛ ɔde hye nti bɔ mmɔden a sɛ wobɛba na wabɛtie amammerɛ ne amanne ne nhyehyɛe biara a abusua anaa nananom ɛde bɛtoto n'akwan mu nyinaa medam ase sɛ mobɛyɛ no saa na ɛmma no titiriw yɛsrɛ mpanin sɛ wɔkɔhyɛ mmara na wankɔ bi a wokɔ wɔkɔhyɛ a nea wɔbɛka bia no ɛwɔ sɛ wogye tom ɛmma no titiriw hwɛ sɛ wonyi wo ho mfim ɛmma no titiriw nananom ahia mo ne abusua no nyinaa abusua fa no nyinaa tutu ɛne aburi abusua no nananom ahia mo wɔ ahemfi hɔ ɔkyena na wɔtwe pɛpɛɛpɛ yɛsrɛ sɛ mobɛhwɛ na moadi nneɛma no nyinaa so ɛde ama yɛn yɛbɛsrɛ sɛ wobiaa ɛnra ɛberɛ a yɛpɛgya ma akorɔben sika ne yɛde no kɔ koransan anaasɛ mpanyin de no kɔ akura no wodi akyi kɔɔ bi na menka no saa sɛ bia na wabiribiri w'ani so kakra anaasɛ w'anum abɔ nkakra nti wade bi fitɔ sɛ ntama ɛnyɛ ade bi kɛkɛ ɛyɛ ntama ɛyɛ kɔben ɛnyɛ birisi o ɛnyera yɛ saa na mpanyin sɛ ni nti bɔ mmɔden asa ade pɛ bɛkyia wowura mpanyinfi hɔ a ahemfi hɔ a nea ɛte biara no ɛwɔ akyamefo nsɛm bɔ mmɔden a sɛ wobɛba mensuro mpanyin si wɔnyɛ wo hwee bɔ mmɔden abra woba na wokyerɛ ntama no din ɔbosom a wɔyɛ ntama no wom ɛne nea ɔyɛ ntama no a wɔde wo ntama bɛma wo nti bɔ mmɔden sɛ wonnim nea ɔyɛ ntama no deɛ a kɔbisa ne din saa na mpanyin sɛ ni woba ahemfi hɔ a ɛwɔ akyamefo nsɛm mpanyin ɛde bɛma wo yɛbɛsrɛ bia na wobɔ wɔn anum kakra ɛna nneɛma akɔ sɛe ɛna ɛfitɔe ne wɔahu a bɔ mmɔden sɛ wobɛhwehwɛ akyi na mmom anyera yɛ ɛwɔ ahemfi hɔ meda ase ago mpanin ne adehye ɛyɛ sɛne ayɛ busua fitutu abusua fi aburi na akɔa Isaac ɛne n'anuanom sɛne wɔka ne wɔgyina onyankopɔn twɛde ampɔn anan mu wɔgyina ɔto bɔgya nkwasi aburihene akwabema dɔntɔhene ɛne aburi ahemiafo ɛne aburi atenankonnwafo nyinaa anan mu de aseda ɛrema awurade afei anu akyi obi biara ofi akyikyi ne bɛnkyɛn bɛboa yɛn ma yɛkata yɛn de hyi akyi no yɛdam ase ɔpeafo yɛdam ase yɛnyɛ ado wɔn a ɛbɔ abɔmaa maa yɛn wɔn a kyerɛw maa yɛn wɔn a nnuadua ma yɛdii wɔn a